The Minyankoi. Producer Joshua Ejeni, a friend from Achema Prade. When you were first, no, I got see. Mama Joe, Mama Joe. You may dear say the Bremen as a bibiabete a year by Rahumem. In Tiani banana and then you have a pime. DJ Shabo, and now on no Gina Evidena or Facebook on no stream. Where warm up at the map or don't tabine. To best stream or don't tabine and money do it. The Amundiovia. Baby, the minim crow I wore and patem ha, a more pime lane, a church mabuabo. To me, be a telephone lines, you know. Na ya pime lane. Chroma ya wo the great man polo. You way, acrobedy, capo yo. A guard nyanya also swing the ball. Minim crow mo pime lane, a church mabuabo. Inti minimba bia wote yanka efri. Emrane be na ye pai wo kurom pa. Na emrane no abakwasem bi wo ho wunim de nti ekofa asa emrane ne bai. Ababu say obitimi pai sire no age so seserawo. Eno za se kere se. Enchi ana se de. You way. Jopwe. Nickname. Ajo. Radio papa. Run pie. No challenger. Title holder. Tete Wobika Tete Wobika me Tete near Mapuzu. And send you me papa. Timrane be na unim. Mrane be na betima pai. Esuoje bi osiya dede bright mame no age so kubi dwampa obiala o oso obewu yiwe osi solo bi ani no age so sen solo na wunya he osimi nyangete baako engete so baako ni nyina mo awukuro mu a ma bi wa chema sene efe na asoe ni din de asoe na me nim sire nimu na sa aso yi o ehu sure ko mili ko mreku ke sram ot boy Richard agari nyanya ot swing the ball jepu e onyo tiefo ti abanasa into wasane o batabi o achimmanso o achima santeman achim kokubin ebia wo frikade utimenka ewa kwatia kusi ana wanchi otimenka okotokuma hinkuru achim da pacho achiase ne so aduru ba bia hinka fam kodu bia pacho wukuro mu ye pamna ne asanka poyoyo o say hi man ubetima for 0201 944485 and 0554 820910 and ye primary
Nana Kwame Gwan Osimpensere eno se amrane yo. Nana Kwame Gwan Osimpensere. Okay, mami ko homa no so e. Hello, memu adwo. Mejo so. Odi she bana pombo ko de. Boko so e. Boko akwankwa nu ase de yatie numre na e fro se o kase free. Agenda ho ni achewa boabo. Ye mi am of agenda ho na ntunkum bia ni ho. Amumi obinu mu. Ebi no se de bibia atwacha. Ale wafa Yesu. Ale abetwa na ebone. Anya bone na obrewo mabre bia menfie du no na jima home. Ampa oni afi. So ukọ Nigeria ni bia Nigeria ba so 1998 88 83 no ukọ bia na. Me for 81. Ukọ 81 ana ba Ghana 83. 83 na ba Ghana. Na mba na me sa koi. Ndi ukọ che you ana. Ana mba 85. From 83 na wo sa kọ na wo ba 85. Be ba 85 na me sa koi. Ana me ba me sa ba bio. Eno wo ba yi abe ana won kai. The family ye to kufuo aba na chato no. Ndi wo ba 85 no. Na say the year 2000. 28. Ena wo ba. Na ba ya me ko bio. Ze nya unya ko bio. Dawe. London they say obi di bad abeko. Oh, they say there some traffic na nkolali tupai. Okay. Yo, na emra ene paimra ne emra ne be na hukai. Ya wa apuzo. Apuzo de wa egme mu haro. Ai. Ade ya wa apuzo ge. Eno ene ya wa de bium. Ade ya wo komri. Komleku. Ade ya wa Ego. Wabo mepenum wabo nan. Ade ya wo agade boot Ozi agade boot. Thank you. Odi. Akra. Na bi wo oda ye atani ye frɛ no awoye. Since aboze gibae no onyin machine free had da. Ye danase. Bia be ko bia o to no de ye se wa wu asan wa ni free de free aboze. Oh, ye danase. E be bona o te awoye o watani. Mate. Opani awoye ye dase. Bia ono so na free da aboze. Masidu. Ye dase pa. Monfanche me news editor na be ha madwen kakra ha masaba. Hello me mawadwo. Ma me mawadwo. Ya eja. Na wapombo ko de. Yesu adum na so e. Yesu adum onumre dia kwankwan ase ye di agro kakra. Ye from saying. Ya from sister pe wa black ojo akwa Eh yire. black ojo akwa wo baba akwa adwuma o pink fm wo ka so a. Na yire na ka say. O ya de pa. Na una nane wa fa so mani ana even simple. O papa ampa fa so mani. Na wo fa ne brentifu on. Ampa Kwame Simis. Grofu di mu odu aboabo pa Kwame Simis. Bia ni wa ne bade Kwame Simis. Agira aboabo pe. Okay, wo akwanya so be pa mnane miensa enum yenko. We dey me papa me papa gale ye di mlani di pop. Na me tuma je so pop. Emrane ni de say.
Pop. Bob. I'm not somebody so pop. I'm Papa Gallo. Now it's a pop. Okay. This is a pop. Okay. 1. And Soko was in cases. And Soko. And it was in cases. In Keke. Aye. And I'm the time you back where I said Mount Polo. What is that about me and sir? Baboni and sir. I come you. I saw what your fool. What's the name? What I saw what your fool. That's a while ago. I told you what today. I got last one. What's in Penny? What's your Jimmy? What's today? I'm Penny. What's your Jimmy? Oh, shut it. Oh, that's what kind of there. Okay, that's me going to share with you all. What's in Penny? What's your Jimmy? It has a wow boy. Oh, boy, we wow, man. I am in the Takum, also for you. I don't see him running. Takum, also for you. Hello. Hello. What is your friend? I guess a friend. The family Kwana, make a fifty action a Prade. And not the number dear Grokaka. Yet the Benny Begin Mutawe. And we see a pipe running into Kwaku running in Numbena, a what Achima Prade upper sea TV. Hey, a man, your convoy. Your day. Convoy. Your attention a machu. Attention a machu. Machu. Asegwe adogui. Hey, Tobo. Asegwe adogui. Jawajo. There were quability. Quabilade. P. I got last one. There were mine salasi. Man. Salasi. Jawajo. And I'm proud of us. Why? Viral. Back where they virus. But that's all. So far, sister say, "What pen wash the I am running back? What? Men in Yagay. But in Penfuno, what did you mean? I brought some qua. Sister say, "I'm not ready for Patch also, but my friend about so 0201944485. On each of them, what do? Yeah, I will be at you. Your tones were good. Me, how many? Me, who can I cast a metal on it? And the personage, and I know one day, we're going to go. Mate, but you meet you. Yeah, a prime running 5, young call. Pram was a prime. Pram. Was a prime. Prime, did you have a prime at all? Baco. Pennyphone be was a dear Jimmy, or be running pan on what time. Pennyphone was a dear Jimmy. Why, man? Miami Quagungroma. Why? Pennyphone was a to us, me. Oh, my teacher for you was a new way. I think you're for me. Oh, Comb. Let's go. Not a blapo. It is to Paul. This is radio for you. And I'm ready to go. Zanet here. Come on, call money to be. Hello, Mimoaju. Mimoaju. But your friend saying, I go look as a friend. Acheampong, Chana, but to be him, my wife. Yamishano, upon one as I say, yes, so you but to be crudum, Yamishano. Now, Uba Pam ran in the bee. Uba Pam ran in the bin to the Afriana. I am managing a friend of Rasta Bull Churches. Rasta Bull Churches. And that's how what do me. What do you? That be Tobo. You had step by step. After Rasta. And that's how
Sway momo. Tina free batabi. Hey, what do you mean? I don't see him running. Okay, Odisha by Memoaju. Hello. Odisha by Memoaju. Yeah, Joe. Papa near Frost and I can say free. All right, now down contact. Odan kwanta de hye enumre ya mo akwa baba henka fm so That was it. yo me de hye na obe pa mrane kakra akra yetie o Ozi ademode ozi banji ni nyanye. Ana tobo baba tobo ozi dey ademode ozi banji ni nyanye. Ekwo ma ba fie Adimade tie Adimade mo me pemra ni bi dia konkran akwa bi program ti me hwe de de Adim Ubanche zuri amento. Hello, senior watcher Ozopete. Senior watcher Opete. Ozopete. Ela aton cholo. No I just say Aton cholo. Aton cholo. Osi atocho. Atocho. Ela awa osi ashosu. Awa. Osi ashosu. Why Last one was a sorry was a bombay. And Gwanda form no. So far ya call Achima Boabo. Achima Pradia Bem. Achimba Tebia Bem. Achim down Quantana and Lucy ye. Young Queen, my year head ye. Nidia bear the pa. Hello. Odi mataba. Of a boagini. Onwa. What about you? Continue to get cry baby. Manjini yo was it day? Cry about you. Anyway, Betty. Obete. APCY. Huh? APCY. APC. Why? That's the answer bono. Indiana for. Was it day? Indiana for. Or to nipa for dia never chicken pot on qua. Anyway, look my shoe. Look my shoe. Nenu hamrane. I wow. Radi agupo. Ba jo so beti ma fry no aba so ye di agro ye gigi ani kakra sebitire bia ni agugum kakra 0554 820910 0201 944485 patwode hye ben na aba mahomasu. Minana. Hello. Memu aju o. Yeah. Na pombo kodie. Yeah, no say. Nyame adom ye ho ye ahaya henkan ediokunu me se chiri pom ye se na odin di se ukasa firi hin ni. Oh, K Bracon. Me K Bracon ukasa firi achima boabo. Okay. What over? Emrane na nimre de ye pai yeti. Malia. Asekia. Ah? Malia. Asekia. Ana achenkwa mnimbemu. Ano okusie. Opro. Ana bozi. O credit besa. Ubo abozi gina na credit sai. E would a quick credit ni na. Pacho so beti ma friend 0554 820 910 and 020 1944 485. Odi she ben wa fra home. Hello. Memu aju. Adumara kwa me ho ye mpacho na nso e na kase firi hin odin de sen. Odin na mapapa kafra. Aha, de ko. Hello. Ba jo te fere bi mo na. O man ki mo se de ne ko. Shi ne ko. Okay. Memu aju mo akwa ba o. Me so dia en ka family. Odi she. Ka se fresh subu abangalo. Ye achima subu abangalo. Emlani e bon se oba o da no ma o am ka se o da. Na ma tuwani. Who did you pai? Who did you no age so say? Oh pai. Pai. O da na tuwani.
Eno ye baako na wudidi wo pan so emienu on. Ai. Aka miensa. Asa. Jawajo. Odi asa. Na se subua mrani ni ho papa. Subua ni na ewurem no. Yenhwe se benya bi o man so a. Hello, memo adwo. Yeja, aja hinkan. Ode shebe fro se na kasa fri kro bensu ni. Ye frɛ me Jedu, me frɛ si asumdwe. Ewo wanti kwan so wotra so me bridge no a. Oh, okay, achimu wanti kwan so asumdwe. Na ho mo pa mrani. Family na me de ko me krum baako. Onum ni ka se tima hwe. Na no so aje so tima afie. Tobo. Bra tobo. Tima hwe. Enzo aje so ten. Tima hwe. Oh, ka se tima hwe. Na no so aje so se Mafa. Ana. Mata baako. Aka nine o pipe enum. Mi kuso. Ana baako so I say the boys are categon. Don't fear that adwas. The boys are categon. Makomenu. Don't fear that adwas. Don't fear the boys are categon. Don't fear that adwas. Miensa. Ana. Elko I say, Charlie, Charlie. No, say, Baconso, I say, Bogana Sule, I said, Bogana Panta. Bogana Panta. Yes. Uzu very asumdwe. Asumdwe pa. Memo agba. Eja. Ore she ba na France ka za free. Gazafi Achima Abnasi o ye momoni tie. O foke ni o park so. O foke park so. Enye Abnasi abedi anyina se beba. Ene Abnasi yankoi. Abnasi timi pa ensure ho a no aye din. Ko ba ko no. Ba ko se obadwen ho a won tia se da. Na won tia se so da. Obadwen wa tia se da. Na won tia se so da. Won tia se so da. Ko mienu. Ba ko alafa, o se alakwa. Alakwa. Ba ko so happy o se happy bunny. Huh? Happy o se happy bunny. Alakwa. Odi. You go to go, me that's it. Erade alaguna. Emba twa mo ntwura no nto mame. Enu betima konkan. Hello, alapa or the alaguna. Hey, emrani wo pomha. Atima benase. Alapa or the alaguna. Hello, memoajo. Mejo so. Odisha bampacho force na kase free. Medende Mohammed Salis Idris. Mohammed Masane. Achima sene ya di masane aboabo de ye kwa hwe aye nche. Mohammed yeti o. Ya obakudu o say Azegeza o say I love you. Azegezo o say dey I love you. Thank you. Tu sha ga bi na otwema ga na ubetima ka say Azegezo. Azegeza. I love you. Bakubu so say that church. Huh? That church. No e casa veno. Spanish for casa o de mai. Spanish. Ah. Ana dia can say. That church. Ya bota pa. No, I just was Okay, to aso akamienu. No, I just was Ampabe or Sagara. Adai. Ampabe. Agara. What you say? Debut. Or say, Asiana Sue, or say, I've been over. And you see Spanish casa? Spanish. Oh, okay. Spanish, I come back home. I can last one. Or so 2 or so 10. Bye.
Akwandufu ya. Okay, young anyway. Hello, Memoajo. Shabu Mpacho here TV no. Apombo Cordie. Oko. Yeah, Mass Pacho. Yamia Dominia Frost, okay, Sefi Crubenso. The Gamboga. So, the was traffic Jamestown. Fuanse. Osinasi Jamestown. Osinasi Asamankasi Osinasi. Hey, Yadamase, Ampa, Osinasi for be from some Tia and Kefem Warpa, no crack. Oh, Yadamaswate, Yadamas money and Tinasa, Yamishramo. And ready a dear grokakra. Oh, Yamamre, Yamrane, pie. Into a pie running, pioneer and Cosnasefo. Omenifuoba was a Cameroon Zempa. Omenifuoba, Cameroon Zempa. Mo. Nabago, you're taking out Yakaka Bro for Dino. Ah? You're taking out Yakaka Bro for Dino. Nabago, or the go back to say, was the 80 West. Yampedia, Yakaka. I come here, Osnasi. Nana, who? Osnasi. What's the Yakaka Bro? I can't say. Sobolo. Sa. Zoni mia yembineko. Happy birthday to you, Mr. Arnold. Oh, Acheampong. And there, I would your mouth drink one. Mammy Sanqua, who managed to be a man. Memoir, what is she? Osakwami Subuami na masa bebele wa hana mi wefi as a pressure na dawson. A pressure free him, ami. Yet me tai bi te ene kunkum wa hana menti. Yet me tai bi se ni patrim esumwom. Na sa kai bi meba. Ndu kai bi abefreba. Na sa prada. Yama mama na dwumo. Is there one dream man near watching me subua. Ti be to ma lo afre. Patcho so betima frɛ 0554 820 910. 0201 944485 0201 944485 0554 820 910. But my bar now do adwenkyere aba ewo emrane pai. Ye, radio no was pa o. Hello. Ba cho unyum radio ni mame kakra wadaroma. Debi be mama so asi adwen so me ya che kakra. Minyanya radio juma tese me bomba so ho ban 0201 944485 0554 820 910. Memo akwa bo. Hello. Memo aju. Ejuzu eja. Ode shebanu apombo ko de. Nyame adom na onze. Nyame adom mesme ho ye pa. Okay. You near from say ka sefri ko benso. Ya fra me obo for me ka sefri chirimenkin. Okay, chirimenkin ewo ononyamfo Kwadwo Ponkruma empeso aso. Pacho an chirasla. Mpacho iti wadaroma. Ade bi asigba, asikum. Ba osiden. Esu. Ko. Na ewo, ekuamu aten, oso ka ka tire hwan. Ekuamu aten. Oso ka ka tire hwan. To aso. Yo bale mambole malole na so so me na so. Ah? Bole mambole malole na so so me na so. Na so asia na. Na sinsi.
Mbema bole mam lole. Bole mam bole malole. Na so so me na so. Asoso. Na so so me na so. Hey, ebi akasa be. Ose ne bosum ba akudin ne no. Ah, okay. Ase kire no no. Okay. I say ayita frame. Where we? Ah, maybe asa. Me da say. Ni papa de tie bi asimu. So ni mi arembi na ko. Ni papa de tie bi asimu. So ni mi arembi na ko. Ni papa de tie bi asimu. Johnny aga. So ni mi arembi. So ni mi arembi na ko. Ah. Johnny. Bye bye. Johnny mia rebina ko. Menkwa homa ne su bieme. Orisha ba memo adwo. Yeah, we am. No pombo ko de. Adumara kwa. Den ya ase. Ne frost o ka se free. Ka se free gani kwanta. Juwani kwanta no krenie yenim ho kakra fa. Na odin di sei. Didi Ejasare. Eja iti o mrane pai. Mrane ba kwa woni wo na breeding mine. Na be ani banti ya genetre. First one there wo. Wo. Then what was what you say? Ano sabre na wa wibi. Wa wibi na danka bom. Agina di chimsia. I was war. War man. Hey, you only want that. I said war. I think that's wa wibi. Hello. Alicia by France and I can say free. The friend from Kade Acheampong. Acheampong from Pong. Acheampong Pong sintim pokuma ne ho ye de. But you know me ho ye. The yanko passe. Me bacho afa from Pong yenti omra ne. The money big time. But the appointment of the Canada. Huh? They taught me of a man prisoner of the Pimbi. They taught me but the Bagada Shay. They taught me Asna the Ghana. Yeah, the Agopo. Or say Asna the Ganes. Yesu Christu. Ame dia me. Mu over Kofi Anima kai say kam di buku iba. Ye mu family me nana ya. When you be the me book ya mania family me why. You are baby. We are in the court. Of I Debbie Yanison and Netiana. Debbie Papa to be gone. There can say, okay, a year opening I need to make memory de bia or any bar coffee anane ankoma. Do not bonnet running for any JB. Opening your module. Come me so. No upon the book, dear. Radio do me way. A jump way. You way. Keke pui. The media walk. Ofana emrane so e wo twaka bi wa abakwa semu. Come emrane wa twaka. Eh, wumpa enye feudie. Debi. Enye sabe wo peso odi obi wo few. Na obi timi ga sempanifo no ze bi agimi. Eno so emrane. Eno kire sempazo. Penifo sabe imperial penifo bi agimi. Penifo ni bi nsu nim nyansa. Okay, enkola no bi nsu afu. Emrane bi nsu adwen ye. Anwenye. Nti sa emrane ma yehu nipa ni su a oye. Yan fa ni say Yesu Kristo. Obai ono kura ye manu mrane bebre. Yesu seni oti yesi ni dindi Emmanuel. Nyame ne ye wo ho. Na Jesus no Kristo ne efiri he.
agyenkwa no efiri he onante poso ono otumi fe poso efiri he efe na eposo abrante he eposo abrante ene efiri he on de oyeye no ema yehu nipa kun su a oye na me na ma any sister say ho afre sister so akwa me wi kodi fo no no okas ebo mbe camera na mi no o simpanifo ni bi agimi emra ne ye pai wa bokuru mu a chire na nse na omujaye mamu ani jaye ampanso na ne mpanifo ni bi ye wokuru mu ano kane tete no emra je nipa bonefo nyamrante na ye nipa bonefo adenti na wutimi enwe mrani we di tumpanifo bi so mpanifo no bi suban ene chire anti wokan na me so we di ono anu ahye da aka ena me na man so frɛ no so de beto so yampa mpanifo no bi agimi mpanifo no bi asɛe mpanifo no bi konkonsan kwa mi pani di hu konkonsan e chensa kola aba oba di hu konkonsan se pani de me se pani de wonimide he so ka bibi fa na se nya no kra na ya no fa abo begima bomnane kakra unze me beto yiwe jepu me amina na over bra ena mampolo ena akrobede me sanso ebeto me am papa onye baby ko boy Richard osi obiala o osi obewu na osram na nia potwa is osram ababa mane be na so kai me kai nekneken mane no se pare say nekneken anekneken ye de no mampolo ne man tadi no papa bi na ne hwinu mu atetre pa se no ye pepeni se zo nso no ye muslim ni eveni na ne hwinu gina ho chire na ye be yi sini bi wo ha na kela no kura saa bedi obabi na bedi oba ne hwinu abie saa na na ye no mo to papa ni di na wo ko frɛ no no chill obetwa bo ene ye frɛ ba ko nso teacher Emma ono so na oti ye haya ahinkan side ya ena ye wo akom kofi papa ni din di kofi akom na okanka akom kofi o so wo didi natem nte ye ne mrane akom kofi pa ni even papa kofi akom nso okanka akom kofi a na ne buafu na wada ntire fe o JB because di kofi anane no mi din di ohineba anane ankoma na JB no agari nyanya swing the ball ofi benkum secondary school by no ena odi say di ne bremi saa de ndi na odi say di ni tu mi saa de ndie kwa me kati minim pa de anambo na no wamusa no so agari nyanya da so okra da so monfra agari nyanya mama monfra mu se mo ne number mpa cha monfra agari na mumisa no ebebusa nsem mumisa no say den ne din JB no odi beto mi beto ye JB aboy osofa aboy say no friend Apache me ofa sofo aboaje no fen say Apache ena obefre Ampache so mi bra Ampache ni midinati kunkununku kunkurunku azebemben tina Ampache ewi obetutu ye din bebre odidi wetu ni azobele no wo kunkununku onti edin de bebre na kama mu so yesi wo din bia ne mrane me na kunti kram beto ni se wo se esiri fini mrane de kotwobo ntina me kai se bribi atwam kaka esubi kotwobo ni mrane no ena obiri yebu a obiri yebu di ahenkan yebu bia mrane de obiri ahenkan obiri okay yebu de obiri yebu a okay ahenkan kan okay ena meti se Acheampong so me se fe Acheampong diodu Acheampong diodu ohense ana se owo ahene jankutoku owo ahene okay ena me papa din fe na apoje fe ohene siapo ohene se yindi mo yam fe no ohense se oche se owo abrempon owo ahemfo nti se obi owo ahemfo sa de na se ohene papa no okay ye kan wo sia ye achim no ye kasa no ebi wo ho a wo kan wo sia sebe achim wo kan wo ka kira wo se me chia na odidi na tem na sa wo sia papa achim kasa no se wo kan se kaka kira wo nini wo se me mo achi a wa ye wo sara na asante so wo kono kaka kira asante ni se kaka kira wo maame ene wo papa se me chia na no so wadi na tem but ye achim no wo kan maame ne papa enhia ye but achi asante wo kaka wo maame ne wo papa wadi na tem nkasa bia obia woni de okay kasa bia obia wote na ehusi kan se me kasa okwa aka kira wo se se me mana adwoa ye achim de wadi na tem ngaza okwa aka kira wunni jete wo ye onse hwe na ehusi ye onza wunni dabi onyini se ebia enni na me de kaye no ena ma ne ya tendim kasa Kofi na wo se ho ye kwa me ye na nso ye achim kasa mtitiri mu de ye nka wunni ne wo se
ti obeka obi be yusu uni ne wosia na so odi di watem na odi twa mpoa uni no security pe anyway uni ne wosi nyom ti pe anyway unse ofa na meka say ene na wode ka no e ma ne hyabufu na se meka ne bro Kofi na nti se da woni meka say wo hwa uni ne wosi kwa ne ti pe ne me a Achimma mu die yatini yesua de yesua ni mu se ne wusi kan sisi ase Kofi uni ne wosi o mo ho teten ende enye okay ende se ne wusi kan no na afi oni akunzu be hu se watena santima mu pen so watena santima mu pen because yen asante achimfo no posie asante fo mfre no posie mfre na ayowa ndi wo ka na ayi kwa fonso kana asanka obia woni wo kan de bebia ofri bane kwan fa so ye kan ndi se okasa se hu se oni akon no impo se woni oye ukrom ni na so oka sa kata ka hu se watena sa kro no mu na se oni sa nkrofo no bi atena pen okay ye ene na yesi bedi kotokuma ho nkomo kakra ne se ye history book no yen kwa homa ne so ana okay mfani ntuzo fatu nchese hello opani amo akwaba thank you beba cho ora oforia nkumani hi emrane be na omanfo edifrel agari nyanya okay yamo akwaba ba henkan 93.3 FM so engani gania beba cho na numre abo abotisen yenemu kwame yewota sisi awuni akuma kofia nane etiafidie so na ye din komafa emrane pai ho ena yebusa se ni din jebi no emrane ana se de no so emrane na wo agari nyanya ufri benkum secondary school that time ebe afie ena beto din jebi nti jebi no asekire ne sen wadaromo jebi no kwame pa jebi no ye ko secondary school no na American bi friend James Brown or a singer on no di soul music baby ase soul music okay James Brown okay in the next no godfather of soul na the near ding or a black man and the time America for no sa a black almost suppressive no sorry no no too say it loud I'm black and proud Agari Nyanya is the man say it loud. Thank you. I am black and proud no to sa nyum no who ni history pa to aso and the America for no be time no onjo we show no so die ne din and the say you na say we gebim still a who say ne din na wodimu teacher say the entire udi mrane ne man is osusu se eniedin a ewo American ni mu no James Brown mu no ana me cancel man na na Kofi Annan ka ha se mrane o gidi se ye hwe wabra bobi a wo bo ne oni ye bi ne de mrane ma woni ne yadwen ai se sabepe na me de man on se still a offer na ne di no correct you can't cheat him man no kwa ma unchi okay na wudi Agari Nyanya no eye wudi ana onso ye mrane me mrane sa okay what is what kire JB mu de enti awudi JB man say James Brown say it loud I'm black and proud I'm a many ajipa yes godfather of soul godfather of soul mo ya mo isa ye tam no nyum ya na emi ya say it loud I'm black and proud. Ode e refresh no be hu. Me type see agogo me hu so. Okay. America for no suru papa. Okay. Nti wodi Agari Nyanya no so o se emrane na unya no wen. Na mka sa bosum di o. Okay. Because secondary school no. So, men so na me all round student. Let me minimum in sports. Nti me senior me kokoto no from wine no. Yan time no e call the secondary school the 7 no. Na yan seven seniors. So, and the senior name is 7 in my room, Katanga. So, Katanga, a very senior Agari Nyanya. And this I didn't know, mommy. And the men I'm going to do, and Nimam Yen Bibia, senior man, Yen Bibia, and then a dino can hold to
na se ne so eba ba be si esu ni ban ni pa su a wo ye ene de ma pepe because we senior no also no senior Gary no entertainment captain and he also near this no all round student no the same sana and akawa na jepwe Masa de ni di de be betu is satam na me ni town Ebanti unya kwa musa ne se onu ni di jepwe ene so asiche ne se masa odi mpani na me de makobusa no na so ofa wo se me pani ba mo wo fa ase ne me eso manya kwan busa wa ene o my education ye ta no de bi musa pani asem ta what the addition foforo ba unse kane no ahemfie eni mpanifo no sakwala kura bibi kire wadwa untimi musa pani eno ene ya utimi busa pani asem no kire mu no wodi toto ene kane ne ho a etisan over kwani no kremni on say that time no na ehun wo ho ehun so ena pani so di ope bia utimi yew o ma me ya na so papa kra o ntimi ba me kan wasem because especially so misbehave so misbehave and kwame obetimi abo na odi sun kofi wan na so ba na mbem de and the phone kwame no kasa wo fi obeden me no kasa kwasa atini so ndi mo ma breso de we are not society is dynamic. It keeps on changing every day with new ideas. So nti anya time de na woni wana kwame me wumbo so my keep everything to ourselves. It means I just say bia if papa to na semo a maybe o timi ebusa utimi o kasa munchim maybe na wo timi aka wadi na meme mu woni wana wo what okay of ayen suan bibi mfimfiri ha ye namafo aye be yaja ya babeto ye papa no ne ofa mo mpanifo yi saa bere na unya kwanti mu sam mpanifo asem na bibi kire wadwen kra na ehhehye obo no emma boni beka se mo ye timid emma mo kasa bo aka mo yem ha mo anana ya depa that was the order of the day. You said the mabresi phone abegment abasu. It is the order of the day. Because society is dynamic. It keeps on something dynamic, keeps on changing. So and yes, static and tisa. So by a time they are not tisa. Tito school no, then people no make sure say, "Wo akola no de Debbie answer." This is what you answer. That's no fun. But no. Come me can collect. Mo kwa mini mu din komo a me hu se mo brains no kwa bi o a na so sen ye na eno na me pese me se saa bre no ha mo ka mo hye anana ha mo anka mo anhye it's fun on it because it was the order of the day ndina hu nya so ka mo hye sen wo de wuni mo wo de wuni le in school by ni society no nyoma bebre asesa wo wi ase no na manipa enso esesa di kan ye kan say okay embanifo ta kasa edin a ye de beto odihye bi no enyan sunsuan so wono so ne din bi anso won kirase wudi oforia nkoma no ne nkirase ne sen mi na fori na beto so no mu na mi papa de me to no so ono no one no a very brilliant man and of so no a merchant quantity merchant no tu kwan diga ebakrum gimi man trafako na me pekwantu so ntim papa de me to me no ono kwan so de me start tu kwan nkola bebu na papa me na no start me tu kwan pa ye kontobro so kra jebi kra omo ba ekun no si okrum akra na ko yefuvia na no mo kontobro ntim papa de me nanti ya nti e ka me off so me na no so sa nti enyan sunsan so na on so na jimudo no sa o sa do nipa na for no do nipa pa because o ya doye ye bodi mu fi e beto fi omnana so nti kwame enya e won sunsan so na ankoma no de ye papa no akonya ni din nti uko school I saw papa pedin then I will make adamfo na odi boga also man what to ahinkan ye boa wo se whatever so anti
That is you also. Okay. Because you're too deep. Let's say Nipa Penino, I do better no. We Nipa Bonifor, or to be Nipa Bonifor. Who was Agidino? Tete phone was Agidino. Ayo. Say, your fan said me papa quadruple or the metro men and acquire boa. Dear family, dear, and can't call me a boy. Senka men and acquire boa any pabon for me and comes my being paboni. Definitely, because Satan no, you are no, to me, you know. Oh, but me too, any water, and the unknown you know, if you influence also, you copy it. Mina na se be to no mina na kwan ebo ade ba kwan na me nimo no se na oye plain me kai bro nya du bi na me se me kwa je bro nya de o ka che me se ensako ene ensaba na ma afimunu me se nso me si na adwae da na afi aso me be pe bro nya de o no won so no they like say me catch us because secondary school me senior e di o de mami so you have to say you papa na no ametew obetew anka be sum no akuzita mo obewu amwachew bibi so ebi weti isika kura itimi liya edan ni fie da wetimi de say we asom ya nem ebi okra na o ma somo wetimi de maw na asase kura wetimi de chew entimi kan ho re esoma wo som ye no eso akatia no. Okay. Ofa ana yen namafo a ye ni gi amamre ni amane ho no ana ye ta kase panifo no maboy abro e bi ti se wu sei Simon the next generation e ba no mo ni omo nche ta kwase ye nyina no ye fu abeben ene ye di ni name ti na se ani wonu akuma JB edidi amamre mu nkomo no nipa bebre ni aba baje ho utusu se ye betimi asua bibia fitete abrabonim na ye de abeka ye de ho a ebeboa yen e wo ye man chichirem. Oh yes. Who's a family? Be on the foundation. Oh, I did we see. They be a make a hand to me. Never part time. Because they do a grand phone, addition on with the number of film. No, hey, or show them as well. They do maybe look at how the system is. So, and the honor, a blue, I want to read your crime because them. So, and the who's a foundation. Yan le no sa enyi eni se na mu ma bra fi de ba no obia ti mi gina o kan de opebia so ene open mu ne hwan na kola kwa o ka sem na nya untimi ntia no so first no die esu so so de kwa me nya bad influence on us because yana sometimes ya se de yedri yenje kwa an wase na kro no e develop na du na mo amu so amu bakra mo kra mo san wo hawo na yeni of a medija or cry no a dear fracuma o papa ma mienu no dia fracuma yami mammy or any baby queer fracuma and o papa back so the ya fracuma meboa na o papa to meet mudina say afracuma no as it reni na why no de ne man mienu to woma o mudi e ya fracuma no fracuma ya fracuma de ono ni mame me papa mame bota no ni nua ba efiekutu ni so efiekutu onso ni nua no ne wom ndime omno de yen ya meto omno mu ntem ni so efiekutu nkwan ne ba beto no chafu mu fi antipona kana akwekonye porina eso ko bi amra no so nti ono afapa na no omka me papa nua ba efiekutu no ndime papa so no pese om din be ira wo system no ana Otuo sa di ni ni ba wan kire mase o da bi yin na sa ta mu jin ko bi ka se ai ko me se we ko za me se ase ti se afafman no ase se yeso papa no ya chima babo hin na nanimu hu pa ei na da no ba me dem wo hu ni photo na ni mu ye hu na ni mu te pa na omuna yen se ebi awudi bad ofie wo na so pe se check wa omunati ape na wa wacha se na ne e so pre bi fa because e ma je se so ho ma wo ya ana wo so sa se kuya asamato ja e wala bre mi ko di bad bi an se da se ko di bad wo so ya me ho fe so aben
Yo, Opani Oforian Commando Donabo in Mane Agari Nyanya, and Muriah Kemfem, yet was in it, Nimidiaka Crown, so the boy Jumedi. Yo. And I see yo. Hey. Ovagoviane, Kwabi. Unio Penina Casano. Kazo Bisanze Katipi, and then you do Ufori Katipi. Katipendi mina okay. Uforimra ni Katipi. Katipi. Uforimra ni Katipi. Now so far kwa ntiase. Na numpo openi ni antina mina. Ofa saade no ekwan bi so no ehamo. Se yama mo kwan na bibi chire madwen kura mu ntimi musa mpanifo. Kwa me ha yen nanso ne yenim se be ha yen. Okay. Cause uswa we den ko bisa pani asem. Uza kola ko gutimi enne na mafo. Na mutimi bisa mpanifo asem. Okay. Kanin die uko pani animu kwa me ni die obuo ani su ewu. Ti uko pani animu a na ehu. Na be da ko bisa se na wokan mi papa yi ne hwin kakra omuna nenim hu onu so tuntum na ko tena ko bisa nse mese afra kuma asie ni sei we da bisa ni sei untimi misa no nti de misusu se mano ye medu but yesua de ntiatie fo mfancheme misusu se enyensunsu so bone esan se senka na enye se omasha ne mrapete se oyabofra mpo na bibi chiri wadwe a untimi musa kene nka mebusa ye nka obenya asechire de amame na mpanifon hyemra wo mo hyemra se akola ntumi emisa pani asem na afa de na mo yem pala tani papa ne tie no ani ehu na ewoye mu no yemum na ne ehu woye mu se bebisa asem no okay ina ama yemisa ne mpanifon hyemra sa okay enei akola betumi na akola ene yehu se yense ye frɛ bibi kabi ma min kabi lokre wo kan no aka ti obetumi aba bebisa wo se papa wo ya wo ye ne se ase ne sen me ma na busa me de bi nti onse obubisa wa unya da age kyerewom no correct because one essence one no ye free na one no kase omu ni ye free omu nsuro anim okay but kan ndie e papa no no so ko nanim a ehu pa because papa no be fa hu tan se de bregusu a e ko nanim no ususu se bidumri bia sa abakwasem wei na mpanifo anim ko ehu na panitim de nani keke e kasa kyere nipa din na obi a ka bi na oyi kyere bi na oyi ka bi na obi ka bi na nkwala no so fade a omu de omu so adi institute ye be fa because asem ya kan akola bi wo ha obeto no bu ati atie e de atu ne hofo so ye mfa ne ho kra obepe okope enwuma tie tie ha ope be ye bonyo bonyo no watie ontie wi no akola bi so de obi tie enti ebetumi akọ betumi atwam kra se ya ntie dia ya anya ji ebetie dia ya nsenka ya ntene papa no na se antie ni kakra ke ntumi metena anka meni papa bi ye fe no eye edin efimitim nana Fed Gerard Bakaswood etwetwe nkomo asemo ka chem se odi I am history oka che se ono oyaba kwasem na mbusa ansa de se me se me ka kwa me nkoma wasem a kire wa enye book mu de na me ka de me di mani hu cause me hu kwa me nkoma mamu bepim nana de danko akufu ado amamu a wo bui timpanufo no se me ka mo wasem a me ni bit nine me hye bi ase me ben bi ti me nim de America but yen na mafoi no yen ye kenkan abakwasem kwa me nkoma me hu ni da DC kwam kwache me hu ni da na anu akra nyompo na wo kan wa ha na me nim da say eye papa ko fori anya menye ne be nyame afre no any DC kwam kwache na e contest an fayadun yansi so ansua ye be yira yinji na no program na ye no pani ba ko frɛ me ka chem se Kofi asema wo kan de ni nyina ye kanemu miensa bi na eye se ase ure tufa so o si ababu school primary no middle school no 1960 no buya no okay na mu primary no no buya 1962 okay o chese o kai me ni me bibri na fi kwa me nkroma ba ha so no okura we hu se enne ma me ne nana Fijira Abakasu de ya adwere san se ensema wo kanya na hwehwe buku mu na ni nyina fi utrim ani ne me hu ye mo akwase me ne wuti me wo fa na wo se me pani bam ena me ne wo bon komoda bia ti daachi bia wo benya mfidudu a wo bekọ no na me so menyi no so no wenyi na nkola ne bi babu bisa me so me ka me hwehwe buku mu sense me ofa Kofi an me ne tran sa nti sa na papa no kire se eyi no amamre no yenim yesua ye behu
esua yebi sampani no ho a yebi say de akola ko bi sampani asem wo nsuro bi no correct because say na say ofa mentwa no a sa mamna to atwa e wo yepom a amamre no to ntwae adenti na wo kasa jai ni ye jai se ade a wo ye na wo jai na etwam mfie mienu mfie num mfie nsia mfie aduonu ni akire a ubetima sa hwe akire kwan da ba bi kwame wo san se sie ya minuti yi se bia ne wote hwa na wo fa okai na wo abranse na wo na abranse hin ho na wo chia no na me pese me nu bisa me pa che wo me de nse bia ba ni mti am de ba nse pese me tie abranse abakosem kakra dokre na no bi na enab die se die se ahimfukura se e ka mo na ka da bia ye bo mo bibi so mo se Peace FM me ya dwuma ho no me dwuma die ba kwa me di ne brenda bia ye friend no Tete Wobika yensi mi fom wo so enkranfo ahemfo ochime masantimem bia pese wo ba abe kanasem we invite na ochire wo ni kuro mama mre onse ye mu ye ni kaka ye mu ye no peace na ne yensu ye no onse atwi mpanifo anam nante na gyan abaso kakra ye be kakra no se omo yire wom ho a nse nkola nsu sua emo wom so yi ko ho a omo se we kakra omo betumi aka bi a kira manfo ma nipa bibra ati ase okay de ntema mebusa se enkonkwa oba ofori amanfo kotokumeyo medewa se papa eye owura ye frɛ no ofori ankoma abone manefo na Gary Nyanya eka se owura bia obo nwom a oka se say it loud I'm black and proud James Brown I know nti ode betu ni nu akuma din JB no se ene na unse nka henkan fe mama nko nipa bibiri nka wanka sa mi bisa na ozo obeka ozo fa wakwase fa asem kono ha ombeso obekire mi mu but nkan fe madawroma wa kire mi mu unse Gary Nyanya nso or something like an archive I say oye kradan bia abakwasem woni mu say na dwene ye very sharp agade owo nsem papa onima abakwasem ankasa but oma corona enkoso nso ono so oka ho bi onka untimi nka so onka ho wonu enti wo kova no ina say woni me several time aka chen say sabe ono onima otro ni makenkan enti nka de omu hu ye no omu nkruche ngu nkratam ne nchirima ba ya baba bisua wo de wa hwe history kakra wa hwe book mu okafa James Brown our share cross any ya say you read your more such songs it just say he is full of wisdom God me kan entumi ho onim history ankasa nim history pa history da no me be kan wa bebre ono no trans kire me fa kan bebre kire me okay na me so me dia tu mi tirim na ne oye wa himfie nso no etolos no aka kire okay me kai say enen na sakra no aka kire say bra na latafo ne apepefo okrumu ha no ntokwa bi sikrumu abontim na okonya diamond tricot ye kan tricot ayi toa bi ni tie kokko sun kakra ogonya nta pepefo no ko na chombotum ne free toy na okonya no ofa no abontim inza so obewura himfie straight no wanwura ho ofa ho si dwom ababudwom na ofa kane abuabudwom kane abuabudwom sha ye yidwa na firi ho kane abuabudwom ofa na ofa na nakoto danachi na ofa na nakoto danachi ba bia Sanfos oni ni yesi da ho no echi na kwanki tuwa bi da ho na osanfa ho apɛ oti wa no si elol kwa no wura hinsi wudu nti wo hwehwɛ no wa hwe nyansa ho awode won ya nti tele be obayira na kira kwan eni nyansa ofa so this kan ko ye no odi diamond no ko man papa odi scan ko man papa good tricot to ano odi ko man papa odi man na apɛ na odi man se me se hwɛ de menya oji ye ohwɛ ya apɛ na nketia wa ya de bra no start papa so de so ya de na okrokro odi na bob odi wa na bob no odi nufu atu wonum be man so nufu eni nyen kura na etwa nwahia oti benum na onso wanum num kakra na odi sabobo echi a no ene eda no afie no ntoma obeto ntoma ama na obe yensu ye beto bia ma yenyina enti se dachi ubi sa no so na me de to ntoma ma tricot na nyesika ketwa o nyesika ketwa enso entity a ye de ma ne nti enkene na mani wanya da mo sabi ordinance ya pampa so na ni titi ordinary dia njo esia de e wa henkan 93.3 FM me ya je vomo venture me pese kotoku eye ye history no mebo mitima ka bibia
na me ba mi wura fi me ho ama jabuku no say do so pu opani a wo de homa no nyina brɛ me nyame nhira wo me da se papa me wia me de wade nso ba be hye wonsa kama sɛ da bia da akye me bibi foforo a na manfo fi sɛ ye di mrento asɛm o radio so empanifo no bi wokotokuma mu a enyoma ye no omani so opani bi fam kan sɛ kwame sɛ mo amfa radio ya ma kansɛm bebree akata so was wabra ntene fe no obo ba no hwe no anyina mfiri onom sɛ da obo ba de edi sɛ wakoye meyo ya kotokumayo no kotokumayo obo ba de so nti ye biebie nwoma ni so ofa back na me ka sɛ aman fence amamre no ebe yira ama ye hu akira kwan oda ye shefa atwam finhye adu no aboabo almost the same thing inti ene nchirima no sɛ yɛsoa ɔhen wapakan mu ene me nsɛ bia me man na eba ɔmo bɔ mo hyefie sɛ mo mpi ene me ma mesrɛ me yere kwan sɛ ya menkola no biom na loko da no mo nkɔbɔnten ene ɔmo be afrakwan ni nu nyina ba mo chinchin krom da bia mo kɔ na ma yɛ kɔ aboabo nso wo hyɛ ofie wo mpie nkɔ bia inti hwɛ me mai ene afoforo ma mo nya mfie aduonu mfie du miense mfie du nwɔtwe impo close to 30 years fo no obi ahu ɔhen a ya so na paka mu da obi ahu kwa fa so kwa sɔre so obi wɔ na yɛ TV so oyiwa to ono office bia photoshop bi kwa de twitwa da tutu so nti sɛ anwuma we no nyini sɛ ɛsɛ ya mamre ma enkola ne hu baabi ɔmo free ɛne kwan yɛ fa so a yɛyɛ yɛ nwoma wa mamre kwan so kwame yɛ no kre trudu sɛ na me ka sɛ first ya ne yɛ kwa sɛ ne afa hyɛ no yɛ hyɛ da kɔhwɛ ma sɛ yɛ ka ho asɛm a nyebia nene wen ene yenye na kola akɔhwɛ sɛnea wo kan obi bebi ti aboa bi ti sɛ so bia mi kofi ania mi sɛ mi hela mfa mani hu so sɛ wonu da but mati bi sun mati sɛ ne wosi su pen e wo masun okay e wo ntro nan mi ne kwa mbronya ene kofi asiedu ye ko yi wo na de esa nti ye ko ye no ye na kwa ye ti yi wo nu ye na bobe no nan ne fa na mete pan na ho na ebo the brass band wa ha na ma afia ka chem se so omu twemu akọ ba bi fufo yem de me pram na me se ne mum ye nyankọ na mbeba bi twa fa yeso na me kan maja kwa af ya anti poli na papa ka che se so ne nan oditia wa obemem fom ti won so beze ba bi twa fa so no akomem fom me afia de ye ya on matini su but na me hu ni da oji se me hu bi wo TV so nti me bra kwa afuka che se so ba o se ne ba ti se matedi sa so dan ya isi ahenkan ha me say ni be wuro ni hu hie mu eso ba keke no e ti se metodi sa so dan isi ahenkan fa bi chemu papa ni baba ni nti na so o si pan se o so as a trumpet feel man nti ya so nyina jitum na ne bampo na ti sa Sunday na ne mame tene wo yam je wo proud ye ne na fim nsu mi tietiem na ne ya ne be fi ni mu kwa mi se ne wo ka no se ye de ani hu afahye no a kwala ndi o mani hu me na mani be hu bi o wo de se o mo shafa na nipa na mani jom hu mienu pa ye miensa jase he wonye ne ba bi ko ana me na na donte wonye ne ba bi ko ena aboabo he ankasa ampubakubra sabene se do mbesi asa no omototo omonsa edi omonsa ne kensem bi kire na akono na fe meka sane awu kan akọ fachi aye se twato e wo dan ase 1996 no omo mbesa ye nkwanta hene ena opani futu hene na papa kwaku buama papa na kwaku ampem papa kwasi ampem no esa na hene no nyesa na efutu hene oh okay na papa no asa onimu sa no oni kodukuma papa na oso ampem dem betu no no acha aboabo amanfro oni me betu no pi say na me na go ndikura fie ndi papa no asa osa no osa papa no omahin kasa kura ntimi ne nsa onu firi ho a nkwantahin na aboabo na wiafia kenten nipa miensen asa na asa no so nsani nyina wasechire o musa ndi na meka se o munim sa no so o musa o mubube ena na awotwemienu ese de ye nua pani kwakuadu ede ne ba fidie so uso no so osa kitipa no so kyerɛkyerɛ asa no emu nkyerɛ yo ye beto nsa frɛ no
na sɛ ɔmo sa on sɛ baabi nya kuro baabi nya ɔmo timi di asa no kyerɛ ta hanye ɔmo timi di asa no kyerɛ ya hwera de o ɛna sɛ wo sa nso a asa wo sa no yɛtimi hu iwi yɛn a yɛbɔ fɔntɔn from no sɛ yɛbɔ fɔntɔn from na sa na wo sa de nya yɛtimi di fɔntɔn from tumpan ne ka kyerɛ sɛ nana sa wasa no anvi atwene wo bobi pen mi bobi pen na wo bo mu di ahi mi bo ni nyina mi dem beto mo fo so ankoma sɛ na ɔbɔ kɛseɛ no mi kɛseɛ no mi nim bɔ kɛseɛ no di ni de sɛn fɔntɔn from ɛne yɛfrɛ no from no ma hu so ankoma bɔ twene ketwa da na bia na ogyina kyire ɔno yɛ kyerɛ no ɔno no hunu na ɔbɔ a no wɔ ne nim sɛ de wawe mu ko oba asɛm a wode ka no awurade amamre na kwesei oba asɛm a wode ka no beje Germany so asɛm a wode ka no ɛho anim na woyɛ uzo no sinania potwa asɛ prinkins ma enti ɔbɔ na wɔde ayi ntoma twane mu a na asɛ ni bere bi asɛ ofiri ɔkoa no bi aba na fɔntɔn ntumpan no nso ɛno nso yɛde gyigyi sɛ na meka sɛ ɔhen ne bɔ a wotumi gyigyi no ma ɔhu sɛ asɛm a woka no ɔgyina asɛm no ka ɛde sa kyerɛ no sɛne obi sa na ɔhen no sa ɛtumi bɔ baabi kyerɛ sɛ nana deɛ woyɛ deɛ nyɛ na sɛ makasa wɔ atwanibɔ no mu nti yɛn yɛ gyina nkyɛn deɛ yɛnte hwee ba mo de twene no akasa na ɔno nso ate na yɛbɔ awie no tumpan no ansa ne yɛbɛsta ɛbɛfiri agorɔ no ase no tumpan no bɛbɔ ɛkeka bɛbubu bɛbebree na mo de twene bu bɛ twene yɛde bu bɛ wafa yɛbɛsua deɛ wate yɛbɛsua nyankopɔn nhyira wate amen hwɛ meyɛ kristoni megye yesu kristo di nanso megye amammerɛ tum prɛkɔpɛ amammerɛ sɛ israel korɛ wɔ hɔ mo ɛno nti na bi a yɛka hensɛm wɔ ɔdane mpɔtam a na ɔdi anka yɛ too passionate obi bɛfi sɛ bi a m'ani abere dodo no menim sɛdeɛ amammerɛ sika wom amammerɛ ɛfɛw me nua adwoa ɛbo agye a mene no adwuma ɔpi sɛ fam amammerɛ mu anuonyam a ɔkura ɛne sika a wɔwɔ wɔ mu no you have no idea Heritage Africa you know UTV no ahemfo atoto wura to nsafrɛ no menim dwabɔ bia ɛyɛ tradition akɛse a makoyɛ MC a mahu adwa abu agye wɔ hɔ da mahwɛ ta hwɛ pa yɛma manfo so mbɛm kakra na dasare bɛtoa so o nyankopɔ de nkwama wo de yɛma angu ansa uti ketekete no yɛbɛtwerɛ deɛ wɔ mu nyinaa ɛno ɛyɛ atɛndie uti ketekete no yɛbɛtwerɛ deɛ wɔ mu nyinaa no atɛndie sao me sua deɛ pa o tikiti no na me ka sɛ uti kuma no so ayɛ sɛ obi yare no wafon a yɛnka gye sɛ asoma si wafon papa dabi ne mu yɛka sɛ papa wei deɛ wo so ate woka sɛ wafon a wayɛ me ka sɛ o kofi ane wuti sɛ adwe no wayɛ me ɛno so mayɛ o na ɔka sɛ papa de na bɔgye sɛ ahwe awɔ o ɛno so yɛyɛ na sɛ abɔdwe no so sɛ ahwe awɔ a menka ne sɛn yɛnka penka je penise na body sa hweawa okay yɛnka sa ofa mesua me nkwa homa ne so me ba twa me mo akwa baba henka fam so odi wo afedi yo agenda ho of agenda ho yeti o ba sama ma kanyina ma tie ni nyina and they say atanifuo bi bedo me fu ma me na ye ka afahye baako ka sɛ afahyɛ deɛ wɔnyɛ sure sɛ ɛbɛba so oyiwa ana baako so ka sɛ sɛbe tie nyansafoɔ ebedi adeɛ bio a ɛbɛta ebi sɛ ne ɔmo nyi ni sɛ asɛne ahemfie ɛba bɛyɛ fei anaasɛ asɛne kora yɛbɛgu hɔ kuta nti sɛbe nyame yi nyansani baa no ɔbɛyɛ saa deɛ no taa na nyame so bɛyi nyansani abɛdi adeɛ ma afahyɛ no asaba ɔkaa no gye ne tom sɛ ɛmmerɛ kɔ ba ɛmmerɛ sɛ nyinaa sɛneɛ yɛreka yi taa ne bi nsua obi bɛkasa ampa obi bɛbɛdi adeɛ akasa ampa bɛa ne sua me nana kaase yi ɛti sɛ mabɛdi adeɛ deɛ a ɛsɛ metoa me nananom adwuma ne so saa na tete ɛdɛn a daate bi a afahyɛ no bɛba so na ɔfa bɛduro na first no na obuo no na ɛwɔ hɔ ɛwɔ nso ɔmo ha yɛn so na so na obuo ɛwɔ hɔ min sɛ me kwa ahemfi a jebi ni me nana fa me na ɔde ma abɔ no na jebi ni si hɔ na ɔmo hwɛ me sɛneɛ nana no bɛsi ayɛ me no eti ɛma me nso asɛ nana no ne yɛ no bi ɛbaa me so yɛde wotu obi mpanimfoɔ no hwɛ nipa no so ban ɛna ɔmo ahwɛ wo akwadaa no a woda hɔ no na ɔmo de wato no mo
yɛda se yɛdi adwen de kyi yɛbɛhwɛ asuo fra wo mehwɛ ɔfrɛfoɔ bi nso aba ahoma no so a na zamanfoɔ ɔmane gye deɛ ɛyɛ no ho paa deɛ ɛyɛ no nso no ɛwɔ twaka ɛwɔ yɛasetrɛm ne abrabɔ 0201944485 0554820910 na no kwakwa nim kusi bodu ka kyem se kofa kofi ane ya no kwakwa nim kusi bodu ka dan ne yedi amamre nkon no na won pese ye bepon obi ono bema news no adan a emra na ye cheche se de wo hen pe ma no na ne de pa se wo hen de wo pe ma no wo mre nti anko pese ye to aso ne chechi ma sanse wo de menken so keke gugu abobo no a chese me chima ga bi ofia ene you beto credit amman no now friend WhatsApp hello baby now when ni nyina ontwe ma oda enso teten de wo henya de yi bre begu abobo no a sena na atwen ama we hello memu adwo ye pomba yeah ta kunkole bebu mo na e fro sempacho me de adwo bene wa me ka se abo adwo bene aha adwo bene wa chicha ado tita na eku ya odi ma kakla me nsumi sansu mi kakla yetio emre bi na me na kwaje kuma te ase ye kwa asene afahye edi ye ko ye no ye ko gina edan bi achi edan na eginya ho no bottom plus ya so na oba waduru na odi kosua na oto ne mprensa e de board dan no to de board dan no apa ani ye free wonum ye free ana dan